akyerɛ da mensa sɛ oni kɔfa no news you na ɛkwa ma mu ma yɛmfa no mekyerɛ yɛwura nti afei na abewa yi puma kwa mu ayɛ de na ba ne sɛ ɔbɛkyerɛ no onye nipa foforɔ de na ba hada na sambre no na ɔyɛ vice dean of students of KNUST nti na KNUST governing council no so na sɛ de ɔno abɛyɛ CEO ɛwɔ kɔmfa no kyi ɛno ti na ɛba nti mesrɛ na ɔno so ɔka bibi kakra na ɛkyɛ na ɔmo aka no de ɔtɔ so yɛfrɛ no lawyer Maxwell Opoku Agyeman one number bia na te sɛ yɛfrɛ obi aduru a na ɔno a ne di ɛhyɛra ka mu no ɛna professor Anson ɔno no so ɛyɛ dean of the medical and dental school wɔ KNUST or Konfanoche board also ɛna pharmacist Charles Donto ɔno so abaha mrepi na nyɛ Konfanoche asɛm kwa Katanga for president no ɛna bacho Charles Kochiri ɛna Kwamfrimpong only board secretary. Exactly 6 months. I call Konfanoche say me call na me so. No president the aseno me kai. Emma Mira enti say the manade. No catch them say in so bitin aye. Bitin e se ko. Na ko di ko na ko. Me call en so. No ko control board na wo any management. Almost all massive. Emma one of the things I mean said na said na gap that 77 previous management and the staff it one of the things I heard said me ma bridge saga everything I can say ni sa a gap na da staff ni management see I hear it they told me so me say doctors flats na na state na no name me my fee. I took a cue from the paper senior Otumfuo. Now when did the board to get and go forth so they are only painting the old block no I see in 1955 you know what na me so mission na me go home and go for you know mo kasa nti Konfanoche blocks no doctors blocks no 9 and nurses blocks no 8 of them and actually see I make say you painting na you see being able to afford more not 2 nursing blocks no any doctors block back na aka akọso so happy the bill the same who said Nibre so Viva hospital let's so pursue tua in hospital bill I was saying it's possible so bit me use mom and that point of service device e dey tua nhihye in 15 March eba BC and patients were akonya so omo ba ho na omo behwe omo ho yare a omo betimi de momo na tua saa tika yo se omo tua no ebi de hu yen so me se wo hwe a hospital no during the weekends na yakọ se 77 previous apani bi ani ho enam se ngofo management ebi so omo beba omo ba late nti hye na minya board support say if you bring am call na every weekend and on holidays, 2 directors will be on duty. Omodman say Omeko hospital every corner of the hospital to make sure say Omo also bed now Omo also in particular so Omo here he said I need to work a see pa I must say who do whole weekends the unhu say the weekdays na na ohwe Konfanoche clinics no I was say a shall see no watch and so be no na patients are better now fiti e be no nine bi no mu abet na ho e mo ndu ansa na doctor for start ahwo they share as management with the support of the board say I was here na clinics start e bre also start and need me aka na national woman say 8 o'clock the clinics will start say if for whatever reason doctor seen na intime ma the air say bi mu ba be shase na omo maka say ward rounds no mo ye ana say edwuma di ti bi also mu dia san no ba no mo ba ade ba ko a bi si me so within these 6 months discipline na ukraine say the board had indicated to me say me pese me dwuma na me na e be ko so yi a me hwe say discipline e be ba hospital we have had to take very
tough decisions. Mijina ha make say a doctor for me extort sika every patients ho. Suspended back could be 1 month. They will feel without salary. If 50 ochina air consumption na kunsu kofi also could do 1 month without salary. Winning within the 6 months, yahwe see a bear. In your perform so almost heads on the painting a wall now, a facing cultural center. We are coming up a year. Almost have a painting ENT block. Now state na new name swing. And so say, a painting come. I'm a and so no way in nature. There are some challenges. Nepe some go to nature. 17 land here, the whole talk, a war, Pechi number 1. Ye whom a man in a man, now I could do baby, and go for a pass as so. And she share by, say, the man for maybe everything, if a hospital is smashed. Your incentive. Champion, say, Moabi or have between their boy and said to me. They toss me a military lands now. Mira, Eshe, say, as a cool business and no more share quite the faso near ye. Yaya have to do a tree, a crap. No name of the dear baby juno, I dear having a crap, say a quite the faso, a bit relocate a sugar phone. The amount of money involved, I guess, 10% of the two, and champion. They also be maternal block, far the NAC, say Bekaya, it became dream in EC for. A for some time now, they Busumi Bay will trick aircraft fit in Team Conan and also my person Lubeto and the deal GMPC, a Basomo Bay and one sickle cell center, and blood transfusion center. 62% completed, and also so now Busumi Bay watching aircraft fit in the and also is not far in Team Conan. Now, the military tour Confanoche block 1955 in the C Confanoche A, B, C, and D blocks. The question said no major renovation and our apostle was our blocks. And Minion Bayes, Chief Executive Officer. Minion be by every cancer. You get me a bois near Shenia ye. Namia Admoa, next year, a 25th anniversary of Mira, and here they are shared Mira and Yapani Mira, a deep home, and so I trained so my go ahead, let me ahead. Now, you have from conform my band, and I'm saying, Confanoche presently receiving referrals from 12 out of the 16 regions in Ghana. Na echese se previous se nipa no usika se den se BBC enia ese ni ko Confanoche ansa na ye hihye e na kwa mamune ya kwa hwe na ye hwe blocks ni CDC tie no ugidi se miwura ehun because ye ehun photo ni kan ho bi miwura se ya hani a ne hu bibia ahi a ne antiase nti nan a channel ebi am de ma BBC Mada, you are so say, oh, my opinion. Now, Emma, what we pray. Yes. Joe. There's happened to a name and baby now. Joe. You bear a castle of miracle company, Mate. Joe. Maintenance massive, Nansu, and Musia, she said. Joe. Never make a turn up in your buy a mattis or yet, my papa. Joe. Near my meeting in Ayabia. When you could do that, some said you're not yet a son of a Joe. I was a catch on about someone. Joe. Maybe I were and I know my car who said, I ain't nipa one day. Joe ran the city and no nipa iron. What you want to remember? Nansu. On fan of criminal could do no session among you. So, one yenesa, any year, as with years away, in 1 neighbor crop. So, be I rams with Banco from Confanoche. My doctor phobia baby, if you were one change,
nipa de yɛde bɛba akora ne yɛde ne kɔ hɔ ɛgye nsɛm ansa na yɛde naba nti yɛde yɛ akɔmfa no akyi na wɔ sɛ yɛde nipa no koro ansa na ɛde kora akoma yareɛ kora megye sɛ ɛyi no ɛhɔ no asɛ nnuro ɔmu wɔ hɔ ɛbɔ ɛho bɔne nam so asɛ mfidie no ɔsɛ yɛnya bi ka ho bɔ yɛnhwɛ nyinaa nneɛma no pii sɛ asɛm to paa yɛde kɔ hɔ a ɔmu anim wɔnim deɛ no yɛ ade no mfidie no ni hɔ papa saa nneɛma nyinaa yɛ adeɛ wɔ sɛ yɛdwene ho ne yɛhu na yɛhunu kwan yɛde bɛfa so nti mmerɛ bu mu na mɛma ɔmo biribi wɔ hɔ saa no matwerɛ m mahu ama kenka no mahu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛdi ho nkɔmmɔ aban mu ne baabi a ne aka yɛnim deɛ ɛbɛto no akyira nanso ɛsi hɔ kakrakaa nanso ɛkɔ anim nneɛma no bi wɔ hɔ abɛrɛ no a mfidie no bi wɔ hɔ a ɛhia ne yɛhunu kwan yɛde bɛfa so ɔkɛn dɔktafoɔ bi wɔ hɔ ampa ɛyɛ adwuma ɛsi bi kora yɛni hɔ ne nnipa te hɔ nti ɔma ɔmu hu sɛ sɛ ha na ayɛ adwuma deɛ a ɛberɛ sɛ na wɔ hɔ pɔn a na akɔ fie nyinaa no monhwɛ nnipa anim ɛma obi mɛka sɛ nan na moyɛ sie monyɛ mo ho na monyɛ ɛyɛ ne yie a nnipa no a na bɛhu sɛ ade no ɛyɛ ne yie na board no nso ntaa makyi na yɛnyɛ ɛsɛ sɛ deɛ mente basaw sɛ mate sɛ tenene so a na ɛkɔ akɔyɛ sɛ na ɔte wɔkyerɛ adeɛ hɔ nti wɔnim mu nsɛm ɛna ne nuanom bi wɔm nyinaa nim mu nsɛm nana adwuma nso deɛ n'ani den lɔya nkran na so ɔde awɔ ha sɛ ɛtwi nso ɔde ti hɔ ɔka ɛna mɛnana pharmacist nso ɔnso hyɛ mu ɛdi ɔno ɔmfa university asɛm nkɔɔ hɔ ɔde n'anim deɛ na deɛ bu a nti ɔmu ka bɔ mu na ɔmu nyinaa ka bɔ mu a moyɛ ne yie a yɛ nam me na moyɛ ama me na moka sɛ mbɛdwene nnipa ho deɛ ɛneɛ woka sɛ ɔhwɛ nnipa anim a wontumi nyɛ biribiara deɛ moyɛ no yɛ nokorɛ no no na de nkɔsoɔ bɛba monyina mu na monyɛ sɛm biara no a woka a woka sɛ woyɛ a ɛntie nnipa baako anaa mmienu sɛ bɛboa mmɔtwe ama mmienu ho akyerɛ ne a yɛbɛyɛ ti sɛ deɛ woyɛ bɛtie nnipa mmɔtwe asɛmkuro na baako bɛ na bɛɛ na ɔsɛ wogyaeɛ bɛboa ma nkɔsoɔ aba deɛ woyɛ a biribiara ni nti mɔmmia mɔne na mɔnyɛ menim sɛ adwuma pii wɔ adwuma pii penti nko a woka de sɛ block A block B block C ne nyinaa yɛ mpenti da mmerɛ bi na yɛde kakra bi fa hɔ mekae akyɛ wokɔ koraa na nhwehwɛ no abobɔ no atita baabi ne nyinaa yɛ ade a aso deɛ na afei paa deɛ de dɔktafoɔ de yɛ adwuma mfidie no nso ma ɔne akɔ ho na sɛ sika a mobɛnya no ɛno a na ɔsɛ mo da saa de yɛ wohwɛ sika no so yie sɛ de wafiti aseɛ mu yɛ bi a ɛbɛtumi asa atɔ mfidie pii agu ɛna contract a nkurɔfoɔ pɛ sika yɛbɛyi ama adena kɔ so moyɛ ne yie kan contractor bi a ɔba bi a ne mfasoɔ wɔ so dada so wɔpɛ adwuma wɔ hɔ na ɔde no ayi ba ne mfasoɔ wɔ so enti nni sɛ wɔ saa de bi kɔto so bi anaa wobɛdi ne ka mfasoɔ na ɛwɔ so no a wɔyɛ ne sɛ woma nnipa du adwuma na wɔmɔkɔyɛ edu no mɛdɔ ase koraa mmienu mmiɛnsa bɛdɔ ase koraa no koraa yɛ na so sika na wonyaeɛ no ayɛ adwuma papa no monyɛ mo ho na monyɛ mo animonyam na mepɛ sɛ deɛ ankɔfoɔ a biara sɛ wɔ a anim a mokyɛ mo deɛ media ɛnsɛ wɔyɛ deɛ a na kyɛ sɛ yɛtumi nkɔka nkyerɛ obiara so wɔanyɛ ne yie ɛnɛ ɛna mo ana mo anyɛ ne yie animguaseɛ no nso baa deɛ me ne mo ana bɛkae ɛnyɛ sɛ yɛakɔfoɔ bi firi baabi ne yɛso a meyɛ deɛ mo ana yɛde ahyɛ mo nsa ɔsɛ moyɛ ma menya animonyam nti wɔsi meda ase panampa biribi a wɔn asom si sogyafoɔ no deɛ no deɛ sogyafoɔ ntumi nka sɛ kɔmpa no akyi metwe sika saase no wɔn yɛamɔ bi dadaada meka kyerɛ president sɛ na ɔkaa sɛ ɔne minister for defence minister nature wɔ bɛka na wɔn apɛ sika relocate wɔ ɛti so wɔn no saa bɛka kyerɛ wɔn ntwe sika wɔn a yɛntwe sika bia mo ma me huna me bo president amane military no ya mo mba bi dada wo se ko ma fru no mo so ko kyerɛ sɛ ne yɛde bɛ mo asase ne ni wo mo no ma bɛ kasa me mo mo fa soja me hunu na mo ye bɛ kana no kura am na yi na wo mo ko no mo si school ne ne ma bi be ka kyerɛ president sa brɛ sɛ wo mo nyina wo si peska ne ko siska no yɛnkyerɛ ne aso baabi a de mo no mo ko
Sure. See a who baby a pa, you know, Becca. Sika, don't know more can. A pequania about Bredaman, and I catch a for tea and a defense, no more Piscadia, Masoja for. Sure. No one you must ask it. Sure. It is a bonfire as a baby. It's as I want to see here, see the bay, but Mamma near Marcos. Sure. And I will win soldier for dance with a woman called pension grand at it. Sure. And I'm so I so gentle every week of also a news. So I did a friend of Parliament. Yangy, woman. Sure. The maternity block, Lydia. That's some seeing you would turn this castle no why I think. Sure. Sika no a contractor for no airport name maternity name credit ya de in abo. Sure. Sika na yes auntie. Ye monpa na any more nan check kakra na fe ya ba na I'm a country director program on na be brief nti mo mi nya ho asem kakra ye tu about kakra say dey mo dey sa twede is akwa aba mo aba ha ye mo tu boss na. Sure. Na ho ju kakra ba bo sumi be mi nu me sa bi hu ye ho na afa ni ye require the first one. To see that woman. Sure.